Ewo Kyekyenkura no ewo adwura empotemu wasantemantem no ene wode wade srede eto nananom ahemfo ewo mpotemu ho se ensase a woyeso kuadwuma sesi nananom agene wo sre pa asa nka wonsan fa ma wo mu se de be ya wonsa ebetumi akọ nano Akuafo bebro oha ene wo Kyekyenkura wo adwura ewo asantemantem ena sesi wo no aduane ebo wo mo ni nyina ene se nananom ahemfo aje wo mo emfu nyina afri wonsem akuafo yi kire se asase eka besa pem ene ahenum 1500 ya wo doso afuo ena sesi waje afri wonsem kue ya ene wo ye edididie ebi kire se bese emfi aduoso nie sa asase ya no wadidi so senti wototo asre Ejua Traditional Council sada Roma jina ya wasi no onsan endwene ho biem emane boni Mahmoud Mohammed Nuruddin ekokuru no so no kohunu se akuafo yi a sese waje wonsase afri wonsem wotete moto so a okokire ensase ya waje afri wonsem aha eka asase eka apem ene ya hanum na ho bia Ejua Traditional Council aje Abdurrahman Hudu ene ye akuafo yi penimpa oni amane boni atwetwe enkomo Bibi aduru no ya atete ya wase obi na oni asebo 10 acres 2 3 ene yede ti ase ene se ban se ande sa mo je afuru mu a ye ndidi ya yere ne yamba so amoso be den enti ade e be sere ne se amom behweye na Kyekyenkura bibi aduru Kyekyenkura egu kuro no so bibi anyina aduru no anya kuro kita ade a yan se wokọ the whole Ejura community Kyekyenkura na agidin kuro we agidin pa akwa nim but ye na face problems ochiremu se asase ya waje afri wo mu nsem yi nema mienu ene de beba se wuyi ekom ye de beba kuro no mu afri ho no mu a ebema kuro no abo esanse kwe adwuma yi a ena kuro mofo eye edididi akuafo yi bi ensem a wode to yamane boni enim eni yegu ha se ye bobra wa ha se ye de ho abebo adwa wa ye ni ba bia akọ ye ne mane nananum enne mi gina ha yi mi won kwala be 7 a ma asase 2 acres pe o ma age se nana hemadia nana nso ma me ba tampa enim se wuntimi kasase no wo me badro a me ba ne dia obaya ba ma me so ma ne ma ya di tama me ba kuroma kura na ye wo ho ye nihwi enti kuroma fo bo sase no omotimi do omonya aburo omko tutu a na ma so pan akọ me ko bo mo no mututu a omama me na ma badi ni nkwara no na tese na mugi sase no ifa na makona me ko bo bi na obi ama me na ma di enwachi emrahye bedwani a owo Ejura Secreduma se Mohammed Bawa Brahma echemu se ewo musa nananum ahemfo ewo tumi wa asase no so de nanso gira ya wase no onsan enwene ho biem osan ka de to aso se ansa na kuani bia be ye kua no na kyerese wo asase a odoso asese asase no waje free akuafo yinsemi eba ne sa na te a wote ase no wote ne kwa senti wonhwe no mu awo mo nananum yenkase nananum ani omo tumi omo asase no yenka se ye asase afiri mu da bi ne mo ye sre nanam se arrangement bia ombe afa asase no omo ya omo factor se enipa bia no mo ti asase so dada no ye fa omo enhyem bi se yirim se asase no omo enye omo dia nananum dia nti ye sre se sa second phase bia ka wo ye sa baje amamanfo afiri adwura na ba bedo asase no omo ti se je ground dia ma hwe ye de ba na afa asudwe amba ti de sre na be sre me gina mu se mensi mrahye bedwami na bide mekotu egu fom masre na Ejura hene ne mpanyifo na ebi nso emfiri ho na enkoso da asebreso idipa de on chichiri kuro Ejura ye kesi nyina Ejura ye fe na Ejura be municipality nyina na Ejura hene asase bi de ejira omanfo wo Kyekyenkura enso e de adresre to na mahemfo anim se onye de beti bibia asebe ya gira ya wo besi no ehe akuafo Haruna Idrisu eyekuani. Fast forward, in the early February of this year, 2023, one Tuesday morning, we had a call from the Traditional Council again not to step our foot on the remaining farm land in the community. This land we are talking about is a land managed by the community for over 70 years. This land is a land the whole community depends on it for their farming activities. And the land size is over 1,000 acres of land. Emani boni pemsu bi asem ko na mayemfo ebekasa nanso wo mu ampene ene yankasa ebukasa fidie eso